Mompaye. Katachi and Monyam count, Nanswaka, Fansam Sukasa Tre, Manyansan in the Aduna Somaye, and conquering Wakwaba, you should him, Ama. Yes, said the Uradia Juma, Isi Kosu or Maimu. It told the beer the whole night, Mina. It was 24 hours, 48 hours, Naminai. Na the whole night, me PTT radios. Na me shadia, a choir man for the Uradia Juma, Edin Namso. Any person be in a Bible say, Yen a Chase Yen in a quadding. You could be Christo at them with any. Na obia nam dia oye yen so Jordan nipadua ye ne so papa oboni o yabusun konta kire wurade ti wodi Hebrews 9:27 ka said ye da ho unipa so obewu na kire no nti wodi wo pakura ya temu na wo kire no totwene fanse no dia wonyi ni beto ye da ya obewu wiase sika ye ni abiri ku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 rukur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 u
Ecclesiastes chapter 5 verse 10. Bible ne kan sem bi kire. Ecclesiastes chapter 5 verse 10. Transam ne kan sem bi. Ya wo ba bi lan kan se. Ecclesiastes chapter 5 verse 10. Kan ho ma mi papa pati asema Bible no kan. O pesika no. O se dia o pesika no. Sika eme no. Tie ni ye papa. Bible no se dia o pesika no. Sika eme no. Sika nya dia de. Eme no. Tie word ni ye papa. Ade ade ntia na eme no. Otuaso verse 15 no down no eba no a o kan sem bi. Na se ofio o mama ma de jamba ya. Se de onipa free ne mama ye ma de jamba ya. Ana be sa kro. Sa na obesan so ya de ade. So ba ye no. Ofa de ble mu hwia. Onfa ne bre mu hwia. Odukuta ne nsema. Odi bekuta ne nsema ya de ade akọ. Tieniye papa. Okwa Christianity sa o se sika na ya ade nyina. Ti o se woni sika dili o se woni ni dili yi. Efisa papa ne body nyina no na ya de. Nipa be kasa utirimu ya eyiska. Nipa be kasa utimu odena eyiska. Tieniye pa. Tieniye. Solomon o se ade ba kwa na odwene ho se owu a hwan na ebedi na de. Ewu achi. Se obaye kwase ana se de onyansani. Ecclesiastes 2 to da bi anka me pesa nka asofo no to ye boase na nka ye kan ho nyina Ecclesiastes 2 no enipa bi a wo mani abere wa awurade adwumam mo fa awurade adwuma no is like own business run a company obi I say my pray nipa ana mutu o moka wona aya yoro wosam asofo bebre tieniye papa obi kro ho ti asori ya no wa ya asori ne will no the man yere ne ne ba wona manson court na kodi court look at tieniye papa tieniye ayi fa kra na nipa de wiase ko ene insonsolo individuals no o matete so ebi kra tumi forso ma ne yere ekọ Bible school obey second minister abra ne yere Nyankopon frɛ no no wa man yira ko Bible school no ordinary yire na an associate oni wa na yire take in charge tienio one wa na yire na take in charge na chasa asafo ni sikasem nyina no akoye abusua na asofo a wo mu fi ase di adwuma no ama aso ni tim ye no na ehwie wo mu nyina gu baby only business no even post akra maso even so for post maso eti yesi samboard kura associate pastor any samboard ne so Bible na so Bible cry Bible no ebi na samboard no so billboard no ebi na so obo hu say esofo na ye ne yere na odi afam ne yam na wode na bo eba no ho asofo akuku dama egun solonum ba kokora ene so ye be program abe na sofo no yere no onye program ne bi eso na ye na be ka ya ye sofo no kakra na ya na yere so adi ho na ya de mic tua na no na trese se de nipa bi ye awurade adwuma no eye so dangerous na on one business yehu ye babu nkonta akire awurade o ye babu nkonta akire awurade bibia ye no because Bible say bibia mo ye na semu na adwuma mu no nka hu say muyama awurade enye nimpa ware nso no manya katua hallelujah na awurade nsam na mo ma ye de manya katua tie word ni ye
ɛniti na yɛ betra yɛ hwɛ yakwan yie no efiase yɛ mefiase yɛ urade adwuma from 79 nipa me beto no system no nu Apostle Kojo Safo shase 1976 na one ne sofo ba ko ne friend sofo amu akwanya resurrection power sofo amu akobi no Tema New Town ne friend wonderful preacher no te no ho kwati Jesus Reformed Church that time no kra no nyankopon asem etofo ma na nipa di wachi saa time no na nipa yesika ni bra aka nipa yeye ko nipa trans ye hu se de yeye nyina be kwa wiye ewiase kakraka da he sika wunya enya de nyina na sika betimi ayama wo I tell you hey o de hey sika o betimi ama wafa driver no wa drive o beboa because sika ebetimi ama wafa watchman abo ho ban because sika ebetimi ama wa hai wo bia mana titi aduane ahwanu meboa because sika betimi ama obi otu obi ka me na dwale wo because meboa because but se yeti aduane hye wonu mu a wo otu obi ka ma ne ti aduane hye wonu mu a enipa no wantimi mmene aduane ne ma wo otimi misa ma hallelujah amen tie wadi ni ye papa na tie ni ye wantimi emene aduane ne ma wo yo ena wo sika obia no wa ubetimi ama na call toilet ama wo na wana wadrama se afford minti bra na me ma sika na come toilet mami ana asa me ma sika na kodjo so mami ene saki ye nyina anke ye koda ne abra anadwo ye benya ne ye ma ne ye de adwo so asoma won na ye tumi aresi anadwo no wo so ba so a obi hu ma tie ni ye sika no ege no me eduro kura ye di gu wanum he wo ko hospital itum ka se abusua na ti efuru no itum ka se mo man kokuru no na ye ma na duro wo se de kokoro ni gu na num aka ne hie so wontimi nnom doctor say ne se wontimi ama ne kokoro de ne na munja pane na mo fa nsuo nsi ne so tie bibia ne ho sika ewiase ete no sika ntimi nye ade nyina NC Etini abetra uko 1 Corinthians chapter 1 verse 23 a tronsam ne kansembi 1 Corinthians chapter 1 verse 23 enya sam ketwa na no peti asama babo ne 1 Corinthians 1 verse 23 o say na yen de o say na yen de ye ka Kristo abo na se ni na yen ye betra ye ke Kristo na ye bo na senue mu no ne ho asem oye yuda oye sididi ama yuda fo nti abasa na ye sentidi ade ade ama yuda binom iti ye betra ye nka ye ho asem o ye ma ye ho so because Kristo ni ye di na chi no ben ho ase obla ne ho ase tie Philip chapter 1 verse 2 Philip chapter 1 tie ni ye pa Philip chapter 1 Bible no kan asem bi tie Philip chapter 1 verse 21 osana me de masia metie and Kristo owo ye memfaso to aso asa honam asetena yi mu ala na menya adwuma aba honam asetena na ka menya adwuma ba na menya adwuma yi mu aba na menim de menya memfaso hallelujah sa honam asetena ya yetimi enu ti no ba bepre na wanya emu aba ene na ono kura wonim de awaye de ade oh Lord Jesus Bible ne say Yesu Kristo bra no ho ase ama asenua mu wuompu bra no ho ase Oko 1 Corinthians 1 chapter 2 verse 1 to 2 a transam ne ka say o se na menso enuanom ba mo nchen no me ye ba mo nchen no manfa asem yamfa asam ananya traso ananya bi ntraso ma me kan yankopon odanse ma kan yankopon asem no na me bo mitrim se na ye bo ye trim se me hwe bibiala wo mo hallelujah hwasmafo no ede wo se wo mo nsem a na wo mo ka no na wo mo no emmo wo mo trim se wo mo ko pe sika ede ade ejapade ande awunyade because Paul can be say eno ma na obu no mfaso no Kristo nti tie
if you say foundation ebe to aso oko 1 Timothy chapter 6 verse 5 kai ho mam na tie to word ne so mam wo say Osi na yebo yetrim se na yebo yetrim se ya we bibela mo ye hwehwe bibia wo mo ho Yesu Kristo bona senu yebo no to aso osi na me de mere ni ehu ni ahopo bebremu ana me mo tra ye si sanka wurade din na me kasa ene masenka no amfa di panyansa de fede ko amfa ni panyansa sam ada fede yen akwanso ne mo nam huhum tumi mu wonam huhum de ade etumi mu tenie pa ena no na me hwe TV na me hwe ase no pankro no kronom side ho yati Bible school bu ho na me hwe TV na me hwe advert no enamase na ya tro you train apostles, you train evangelists, prophets, way with 6 months certificate diploma. Hey, and 6 months you 6 months. One of the busumi sia atete apostle. Ya the busumi sia atete prophet. No prophet na wo tete no. O tete no say kwan be so wo be kire no kwan ye fa so bu nimpa ana so say I don't know. It is 6 months we na nipa ni di owie secondary school when ye adwuma ya pepepe no di ni tra ko wuram awurade mfre no no ankasa fo so no wa fre no ho say o the prophet o ton so obi musa hwe tenie papa etu opo be ko apostle de no 6 months na wakọ prophet de 6 months na wakọ doctor de no 6 months eti within 2 years no na okuta apostle reverend doctor evangelist pastor Eda DSP chief inspector sergeant na say watetem ni nyina na kire say eno ane say okuta Bible no di din semunu sa tie word ni ye Bible no say First Timothy chapter was say verse 5 osin kontompo chire man so twene say wona adwena say na kura bo wona osusu say tie listen and listen well kan word no one mami o say no kwale pa no abo wo mo a wo mo susu say nyamesom no no kura be bo wo mo a wo mo susu say nyamesom pa no ya de pede no kura be bo wo mo ese yamfa nyamekuso nyamesomba no yafa nya de pede ukab abrochire ho pa sade Ghana fo asofo ni sepre ho especially yes Italy, Austria, Germany. Se say omo dia coast through France na Austria dey say brutal Austria so nya country so Ghana fo wo kura no yes o ka omo kura bom kromu nuru 150 na so say wo mo nyina be gada na wo mate asore kese baako dabi ye jeni nko a we have for 10 we have for 15 and we have pre kuku we have for 25 we have for 11 na uturu ho a won tie ase Bible ne say no kwala bo wo mo a wo mo susu say nyamesom pa no ya de pede tienie etina ye betra 2 Corinthians chapter 2 verse 17 Bible ne ka sembi o se yentise PA ye de yentise PA mo nam to Nyankopon asam no de ade to Nyankopon asam no tie wadi ni yo ne mo se wona oyi oyem kasa ye kofo ye yam de ade kasa Kristo mu ye take Bible no as a business tienie ene me ire madia wa emu ntokwa emu akasakasa kotuko emu kotuko asole kokot sofo ne na odi anim ni nya wu a na wo say asam no ye peja kokot ye de kokot ni ya chem members num tu ebi okura na so ndagu yati branch ye yi sofo so nkohwe no na wakofa awurade Yesu ane koso ebuase branch no afa iseke awurade no wakofa onkosha branch no okwana nipa be ma sa asole assemblies ya okwa no okwa change no new assemblies Revival International Assemblies of God Healing Church Revival Healing Church
Deliverance International. Dabutre. Tiri. Ya wo de pen to so na sa wo twere a. Efiri akwa udi se wunya book a efiri tech ekopim kageti a na so ni din dia akoso. Bible say nyamesompa no agbo wo mo mususu se nyamesompa no eya de pede. Eti ya betra oko 1 Thessalonians chapter 2 verse 5 to 12. Bible ne kan sem bi kire wo so say yanka de fede fesam. Wasi eti ya betra yanka de fede fesam da. Sede mu amunim. Sede munim no. Yanfa asem bia la. Yanfa asem bia so enya di brankata so. Onyankopon dance. Onyankopon eri adansefo. Ya betra ya kanyankopon asem. Because Bible say obi yanyankopon asoma no. Kanyankopon asem. Because Bible say nkom se betwam. Adiye betwam. Adiye ba ko beka ene hwe okọ Colossians chapter 3 verse 16 Bible ne ka asem. Abrabo nyina so. Abrabo ni nyina so. Abrabo nyina so na okai word na wo say Kristo asem no. Iti mama Kristo asem no. Entra mu bebre. Asem na de sei. Papa bi. Mama Kristo asem no. Entra mu bebre. Entra mu bebre. Ede so de na ya hwehwe. Sika. Ene nipa edi awurade achi ni nyina. Ya edi awurade achi na kwa ese. Ye ko hwe ye sebrim. Mawale em. Ana wo mo so wo ye awurade adwuma no so. Wo mo so Omusa yes e wo mo so blama me nyama ye ko hwehwe blama nyama ene awurade adwuma no ye no wo nyan sakatu ana Paul ka sembo 1 Thessalonians chapter 2 verse 5 to 12 no Paul ka sembo ho tie ya betra ka de fede sam da yanka de fede sam da said ye munim no yanfa se be ye ni brankata so yanfa sam bia so enye eni brankata so yankopon ne our witness enso ye hwehwe ni panima ni munya na hwehwe ni panima ni munya mo enfri mu nchen ene ubia radio na utie yankopon asama ntumpa dance awurade Yesu se quotation ba kokora sofo ni nyi ana yentie de esi asolfie yentie de esi cancel na se yentie oba bia yentie bema bia yentie papa bia wa America yentie papa bia ena adansidie ena ya tuya boase ne ya penkofo bi ne ya tuatua sika ma won ena ye ni wo mu di adanse wo radio so ena awurade adwuma no ye no dia yankasa ye pe akiya ye ho kwan sai Bible say Paul say akiya wo ho kwan sai ye ho kasesam hallelujah asomafo asem de say o se anka ye wo ho kwan say ho kasesam ye ho kasesam Kristo asomafo na se ye brabre ye ho ase na se ye de ade ye brabre ye ho ase o mu asem de ye brabre ye ho ase ena wo hwa asofo bi dwuma wo mu dia yeti radio so wetu mani way wetu mani way wetu mani way yes na wo se twafo ne dos mo mpa imagine from rabet wo no kase wo se de workers no wa fa wrong workers ye tro Bible ni bie wan ke Yesu be sane abeyi sa word na frim me na mka kire wo efi se de koso sese no nipa ne bebira akogigi nuro sofo tumi kase oba me nche abegina sekan so begina ya waso osi ye bre ye ho ase osi ye we ye ho kwan sai ama na nipa bi kon no so besuma urade na so Matthew chapter 5 verse 13 to 16 no Bible ne ka sem bi she ho say Matthew chapter 5 verse 13 to 16 no muni wiase han tieni ye pa Bible ne ka sem bi she ho bi me Acts chapter 11 verse 22 to 26 na ka Matthew chapter 5 verse 13 to 16 muni asase so enchere tie ake Yesu kura ka say ya ni asase ne so enkyene asanche da yila na so sa enkyene no ne da yila na do be sha ne nkyene ade de be sha ne nkyene na ma hwe bio anya hwe bio se hwe gu ne pateti aso muni wiase han kwara be so no kwara da po so etumi hunta ozo kanea wasakania ensakodo wase ozi kanea duaso na mo di sikania duaso sama wona oda na sama nipa nyina sa na mam kanea nhire sala na mama let your light shine before men mam kanea nhire nipa nyina ni and the way ya asofo ekuta Bible ebihebu no humoni yo pa no na wo humoni ye pa wa se moja osoro ni monyam isaka urade din amen so da ne papa di isaka urade enewe wo mo bu preach abontini
obeko no obi akwahye video ha media chelio na wo keke Nyankopon so onua so keke Nyankopon so na se wakọ na se odu akwahye video ha munya adwen kro na mo fa speakers no kro afa ka ho na asam no kro anko akiri na mo wia kakra urade de bema mo no wache ako na we se mbena di kan bai we se mbena di kan bai na me gira 5 years wo mo ko preach no na wo mo mienu no wo mo ko fa obi o hye loto kiosk ma obi o ta loto no wo mo ko fa na dance ye se bra on kai se nura ahomache me mi speaker beto ha me ma speaker beto ha 3 o'clock o ba 5 o'clock ya wo be hye no ma na de ono wo twa loto no na wono otu omofo montombo asema mo nko ade atin Nyankopon be ma obi a de obedi twa loto no na we ya be de na de o hye loto no kiosk no no wasesa mu betetia ko mu betetia ko tiene wo ka urade asem papa na wo gira kwan ho a yemu dokasam okazo betetia ko yemu na o hye machine no 5 o'clock o hye ya basida for the sa o memu wo hira so wo je ba ono de o ma bi enye yi no no de Bible no say okọ Acts chapter 11 verse 22 26 ya Barnabas ko Antioch to asoi na wo ho asem duru asafo a wo Jerusalem na so o say asafo no Paul no Peter no asomafo no o so wo ho asem duru asafo na wo Jerusalem na so wo soma Barnabas onkonkoduru Antioch to asoi na obaye no Nyankopon adom no enije no otu wo nyina afo se otu wo nyina afo se won fa abodoma amata urade ho oye ni papa na wo ye ni papa onkonkon eni gidie hallelujah na wo ye ni papa enkomhye na aye wo mo onkonkon gidie ayo ma twasoi no de nkofo bebre be ka urade no de nkofo bebre wo mo suba mpani nti wo mo ne ye ni nti wo mo ka ni asren eti bible sense na smartphone kuta suba mpapa nti wo mo ni nipa bebre be ka urade ho twasoi na ofrigo ko Telson na o mufrigo ko Telson no ohia so no ne ba Antioch wode ne ba Antioch na oni asafo no bebre na wode asafo no bebre betian efrisiamu wode nipa bebre na Antioch no di ka to Antioch ani wodi ka to Christopher ni din Antioch no wote ka to asomafo ni din because woman ne ya no wo mablabo good character, good behavior, good teachings papa the word of God no one say no Bible no say woman ne ya no wo mablabo no say woman ni Christo na nanti it was say eho and wo to asomafo ni din say Christopher as 11:22 bi antwere ene hwede ekoso awurade adwuma kwaya atwadebo from chapter 3 verse 18 to 19 kan o ma me tentem Jude verse 16 kan o ma me Jude verse 16 from chapter 3 verse 18 to 19 what say what say from chapter 3 verse 18 to 17 first o say asenia no atamfo na tamfo na nipa bebre oh ha menya wo ho asam nkan ni so me ka bi o say oye Kristo se ni na tamfo na tamfo wona o wie no say omunyame eno mo yafunu hallelujah nipa bebre kuta Bible na tete sole Bible le say sankofo no omunyame eno mo yafunu omoni monyam omoni wom na asase su no ma ho na asase su no ma ana wodwene hallelujah matoka mi wo fie mi skatsen tam se nyam djuma so hallelujah amexi watu na be eno Bible say wo aketua na wo mani wuo eti na Bible no ka kire Jude verse twaso na why dey na sa asase no ma ho no wodwene asase su no ma no wodwene yandie yema yebuo no so yebuo ne ye ade eti Bible no say mo hwehwe wo so ahenni ne tere ne first na on fa de aka nyina nya de en na ye ba awurade fi ahwede ekoso challenge
challenge we japade we say ni edi ho atam we radio so June 16 was say yenim ni Bible say wenum ni anwinfo awenafo de wakonochi wodi honam akonochi to aso e wanoka agogogo wanoka konkosam namfaso nti etu beko me TV ni so aya na digoda me hwe digoda na ya na me yura ho moti ayi no a digoda na e strong year wo de ma ya na me hwa chese na o hwa sofo a e baso a me oba me nchen a me yesay me sra we so bla me nchen baba for the 2 million 5 million consultation fee na doctor urade adwuma na mo ye ni say ye mo ye ni say na o to award ne so a tie na mo adofo mon kan nsama urade Yesu Kristo kan no so mafon to wose se waka kire mo se ebre di eti no fedifo baba omdi o makonochi ye ni akonochi yenem ne wona wenem ne womdi papa mu ye na machidifo hona machidifo woni hu urade Yesu na urade adwuma ne yeko ayayro wusam me shall be forced na me shall voices be blegu so oh Lord Jesus urade Yakobo wi amabo ana kri adi anko ne yaji tiani apa adi anko ne yaji ya yadi urade adwuma no ya fa ne say yankasa yadia tiani papa Bible ne ka asemi Romans chapter 16 verse 60 to 70 transam ne ka asemi 16 verse 60 to 17 transam ne ka asemi chapter 16 verse 60 to 17 what say mon fa fiano kon chacha mo mon fa fiano kon chacha mo safunu nya chacha Jesus safunu nya chacha mo anuanom mitumfu se mo kele wo mo de papa mu ba tu suntudia wo tu sentudia chacha mo sia no twaswai na munchi mu mfiri wo na munchi wo mfiri wo ono te sa no mo te sa no mo suba wade Kristo mo suba Yesu Kristo nemo waso wono ayefunu wo yefunu one takamada ko wadi tachramada ko ko ada wana woni bone ada wo awanya de ade bone na kuma teniye papa na uko Romans chapter 14 verse 20 tie asema Bible kan Romans chapter 14 verse 20 what say aduane nti ense Nyankopon adwuma aduane nti ense Nyankopon de adwuma aduane nti Bible say ade nyina ko yefunu esanso ye de ade uko verse 17 na transam ne ka asem bi verse 17 wo osesei ose na Nyankopon ahenie no na Nyankopon wahenie no enya didie no wono nemum eyetrene asomdwe ena onkrukuma ne gie tie Nyankopon ahenie no enya adidie no wono eyetrene asomdwe ena onkrukuma ne gie ena de ene asofo ma asomdwe ama Kristosum na ayetan ebi kura kon no o ka che obi sam yanko asore a no chese Ewurade Nyankopon wo hu yamabo Israel FM 104.5 enoma ekoso no se ya nyire ya ho yebema nimpa bi ade wo muti akowura abosomsum mu na so no madwere ya wo mo se wo muti Nyankopon asorofie Ewurade Nyankopon wo nhyirawo